ene wɔn nso ɛwɔ bia ne din ɛne Shama Appoh na onsi wɔn no nam na wɔn kɔ nsuo so na wɔn yie na wɔn kɔ sɛ ya ɛnam wɔn timi nya bebrebe wɔn mu kekam sɛ sisi a na die sɛ wɔn mu ayɔ yɛ kyerɛ kɛse paa de akyerɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn mu ni baabi a ne din ɛne deɛ fɛn sɛ ɛyɛ landing beach sɛ wɔn bɛkɔ ɛpo so paa bɛkɔ akɔnya nam bi te sɛ ɛyɛ esui etui ɛban antayaw wo de ɛyɛ dɛw ankasa cassava fish epu TV ekan kwabo afi epo ketewa panyin bisa ewura besiaba tuna obenya sofote afi pantra poku kwate twedew dolphins ana amane na obenya samone adwene ene nam bebrewe nyina no obekwa akoyi ba na chesom nya baabi on belande paade a animanim yei no womu su e de afra Ghana banse so wontumri ka ma paade animanim yei no se o ye kire no omoye no omunya ne ne wochena county muma yentie apopofo no wo mo nsem no ebi na zo ye papa mande dwe ewie kete ya gbogbo kwajan ne de ayo de se capital afra djuma so ne kase ha ne wo ye na sesie wa ye ha bon ebodu abase aba esi ani yinimi de chechre yenimi de chechre wobotum na wa basma yenu de kwana wobodu ama no ana yehu ni de we wi ama ne zini ma wa san we echi habo ye ya me nyina le sei de bi ti ya me nyina yagu sekedi e bi akugbu adina sisi ya me sha me nyina wunye adwo wanye after the ya baba no wunye adwo wa ya me nyina manyinfu no wunye baby won to won ya manto what you want ya ma kwatu baby into wakwapumba sekendi no wudu anya mesi afi yinya baby won fa ya ma no ntoma yinya bilinzi bro papa ma ka fa ka bo se mi tine aka ti ha ma alenum ikura iwa chenim nti yakwa commander na ya mesi afi ti kaka ba wa ana ya je ha ma wa ba ya tani ya je ya mba me be se panyimfu da amani Shama Ministry of Fisheries Tenie wonu mo ensem no bi na yakọ by popular request obisi sabobo emwa no din bi wana say by popular request oh say enam no de wase sabobo bi yene ayenim ensum nam no bi esui etui eban antayaw na yewo wo de ye dew ye wankasa cassava fish epu TV ekan kwabo afei epo ketwa panyam bisa ewura besiaba ye wo tuna ye wo sofote ye wo pantra ye wo poku ye wo kote ye wo twedewo ene ye wo dolphins wono na say sa o nam din ai na wonti bi da ene ye wo samane ne samone adwene no nkwa na munim ene munim na ma poku ne mposna no ne ade na say ayi no ne hwan ne ene na mo anita betimi sa wo so hu enam din so asemo enam din o de ko Facebook na bi so me say de American me bo da bi o mun ka so bo na kire say na mo person so asasi su bi yo ntime maka wi se ma sisu eno ana why de wo mun pre na eti abeto aso na adehia afranse eno man Ghana mampani abede eche Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wo de aban hye bi